Right, ebusia for me chiachi obi akwaba. E de baba Grace TV so didi se twedi ampo nyankro panto ebusia obi ho ye. Mesra so be kan ho na be PS watch channel iswa. Na subscribe ya my na wa comment na wa share. Ama afro so enye bi ahwe. Menim se obayeti nyame iswa ebusia na wanya so akoma so ade emfa ma ye da so tinkunya so ebusia ye nyina ye ni se na no na me din se beto ye nim se Ghana Police Service e ba abontin be kasa e de fa ohema bi ayeku no e wo bono East Mountain no Ekono Atibubu Amantin mention mo Krobi a friend say Abamba. Obekaya asem si on the 25th of February 2026 na abosome mi edu yemu e wa afem pimeni aduoni nsia ye wo mi edeto so aduoni num. Na ohemai apon adwuma report a yate ne so ohema no na oye adwuma e wa Atibubu Amantin District Assembly ye wo Atibubu Krono ankasem. Na wapon adwuma ya obefie ni fie ni mu pepe osiye assistant ba kan ho all kwa na said ye na yete report na say emantie me no be boni to how do be sinsia ya e de fiat as far as so na busia asem no esi yiwie no ade achi ade sa na nsem bebre na eba ema sa abre no asem si na post for the betudwa nyame ya do mo chi nipa miensa Michael Usu spend here on 29 years afi Rafiu Haruna ya 28 years and afi Mufta Wademu ya on 28 years na Rafiu Haruna ani Mufta Wadamu de no mu na wa mantin ko na busia ene di mu a na no fia de ya Ghana Police Service e ba bontin IGP no mu kasa bi e ma fe de bono East Regional Police Commandant so e ba bono so kasa bi ya na press conference ya omo nsem wo mu chire mu na se ya me adom nipa me ense omo chi omo na chi no omo chi nipa num dia ka ho me busumi e wo mu ya omo chi wo mu de man ne se kaso a na positive bi ho bo omo akoye operation na bro mo apose ogu o hwe so mbebo ban ma bibia ya asodwe no onom ko PM rantie bi so a omo so obu omo akobokro no akodi bone sebio na ona rantie ni ba ko a ye friend say Abdul Razak Ibrahim Langa e ben apose for no ka chom say ye apose wo me wasem ka na mo be kai a kono awudie bi akoso wa abamba ye wa Atibubu Amantin mensen no ya hema oho ye koku no Atibubu na sa hema no a oye nyame dia no minim we can be the kuno ya o kakwa cha police force wa hima no says ya saman e tata into o down na no na brantia no ka wiye o ka say nipa bia o boat o no gina ho nipa no boat e friends na ya obedi akon ya do na so bonus saman say na ya on na e bo hima ni tu na etri omko na ya obedi akon ni ade so mu na kasa ya ma omko bo na ya o su sankro fi otoso mi no di ya no na ya akokọ ahene no so na define e wa Atibubu traditional area na no madaroma me bo di na aka se madaroma na busia asem no ba abonte no I mean aye deja pa eno wacha post for nipa num ya ezi a omo ya che omu na be nipa be san wotwe ne no e na post for report omo de bae omo che mu se o omo intelligence na fe nipa ni bi kasa na o su sankro fi ono ya oye akokọ ahene e na ka se bi obo man di bi pa allegedly mo omo koye sa abone no e mo omo ko a che se omo ko na fie no na no e disca 100,000 Ghana cedis mo so de bribe wo say be ya on beji na asem to atwa ni sem bebre na busia sambe ya chance on a report be from Ghana Web ya o ma say wo kan say na ya o su sankro fi ya ono na ye akokọ ahin no so in the final war Atibubu the busia for ba abontin abed according to Ghana Web report o ma ba abontin the Herald newspapers report o be denounce and I say o mo abed challenge report na oppose for the aban na o de yentu e was ntin se mo kan yi because o hwe article no there that screen so a ni na e de wo mu a enya asem kutu first of all enjemu no bi a mo de man say nana eye hima ya o ye nyame de yi one nana akokọ ahin wo mo eye o mo ntem go pa o se me di ka be catch us report bi I gada ne say eye nana hima ene o hene ya asisi apose fachin o mo ye busua na ohene no ye nana ya osu sankro fi a wona ye akokọ ahin ne papa enua ba ena ne ba ne nana hima nana sewa jankuma wa ye nyame de ya bamba hima etikura no wo mo kroye ni odo sonko wo ntem ya wo koba ne ade e ma mbra kra asem si ye no report ni bi a ye nya ebra police worker so ma kire ne se
abia bi akọ abusuafo no kokọto a eye nana akọkọ ahene ọka abusuafo no no ọmụ nyina akọ ya bebi onye abusuafo no ka bom etu anamo enti sesi a nana ya osusa nkuro fi otosume no eye akọkọ ahene e ono na ye define what will be na abusuafo se there bi according to article from Ghana Web and the Herald newspaper ọmụ asọ ọmụ kan sɛ ọmụ nyi ntum esan sɛ nana hema ɛne ɔhene ọmụ yɛ close allies ọmụ yɛ abusua medika aka kyerɛ da sɛ ɔhene papa enua ɛne ɔhema nti na sɛ ɔhene yɛ asisi apolisi faction ne so aba ɛne ɔhema yɛ wɔyɛ nyame deɛ nti abusuafo kyerɛ sɛ daabi ọmụ nyi ni sɛ bibi saa betumi asi ọmụ yɛ nipa baako yɛ ọmụ nyinaa aka bom ɛyɛ nneɛma bebree ma etum pɔntu no yɛ baako ọmụ dispute that fact ɛna afei ọmụ sɛ kyerɛ mu biem sɛ ɔmụ sɛ apolisi wɔn nkyɛn mu ɔmụ de baayɛ sɛ deɛ yi na ɛte bi nso o ọmụ special team mi na ekopie na efie wɔ faade area ọkọ abere ya ọmụ kɔɛ na na ewu fie na ọmụ kɔkye na na ekura jitum so ɔno kura na ɔdi saa abɔne no ne adeɛ na ọmụ sɛ aposifo a anaasɛ na wɔ fie ahomakye ɛna nipa bi ba hɔ ya ọmụ kɔ ɔmụ baayɛ na ọmụ nhyɛ aposi ataade na ọmụ hyɛ mufti according to obusuan reporter Ghana Rebel reporter na mesume nsa kabi onyame na America madaroma na ọmụ hyɛ mufti anaasɛ fie ntaade bi na ọmụ kyerɛ sɛ ọmụ baa hɔ saa abɛn na ọmụ hyɛ aseɛ sɛ ọmụ destroy nneɛma edi bro ọmụ yɛ sɛ ọmụ destroy nneɛma na ahomakye deɛ ɔda afie no bi ba hɔ na ɔde destroy nneɛma ɔyɛ mbɛhyehyɛ bɔbɔ hu tina na ɔsusu ankoro fie yɛ ɔna yɛ akɔkɔ ahɛn ɔsa yɛ nifa yɛn wate bobi obowu kakra ɛma nana kwan na ebusuafoɔ bi frɛ aposifoɔ a wɔn nim wɔn wɔ mpata mu hɔ nom ne adeɛ sɛ nkɔmɔ mmira na ɔmɛboa na biribiara ɛnya asomdwie san sɛ wɔn aba hɔ na wɔn sɛ ebia na wɔn bɛdi bɔne ɛna afei report no bi abusuafoɔ no kan sɛ ɛbɛrɛ kora nipa no ba hɔ a wɔn a yɛsi abɛto dwa sɛ wɔn yɛ aposifoɔ a na wɔn pɛmpɛm pono ne adeɛ according to wɔn report na wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn identity wɔn kyerɛ bibi wɔn sɛ wɔn yɛ aposifoɔ na bibi sɛ because report na abusuafoɔ no kan sɛ na nana yɛ a osusa nkuro fi wɔn nim sɛ kyerɛ nko ewiase ayɛ hu abɛde kora na wɔn sɛ yɛ aposifoɔ because wɔn hyɛ mufti to obi pono na ahomakye obi kodi ne bɔne a na ɔka na asɛm sɛ nti nyinaa ka obi na nana ɛmpɛ sɛ obi pono but wɔn report kyerɛ sɛ ɛkyerɛ mmarima yi ɛfɔ sɛ wɔn wɔ ɛde kora adan no afei abusuafoɔ no alɛgye sɛ mpokura CCTV system bi ɛwɔ fie hɔ no ɔmo asɛm ɔmo kan ya Ghana Rebel report tina me so bi ka bi CCTV ɛwɔ fie hɔ no enipakuo yi a abɛto dwa sɛ ɔmo yɛ aposifoɔ yi ɛkɔ na yɛ osusa nkuro fi efie no ɔmo dismantle CCTV no ɛna wɔn ade fie hɔ no kɔɛ no yɛ abusuafoɔ na yɛ osusa nkuro fi asɛm na abusuafoɔ asɛm ɔmo ka sɛ aposifoɔ nsɛm ɔmo bɛkan no ɔmo challenge aposifoɔ nti ɔmo se na na yi fie ɛwɔ faade CCTV ɛwɔ fie ɔmpo wɔn dismantle CCTV no ɛna wɔn de kɔɛ asodie nti a aposifoɔ no dismantle yɛ de kɔɛ deɛ wɔn dwe ho a wɔn nte aseɛ ɛna afei some of the reports wɔ ɛba kwan sɛ dɛbi akɔkɔ ahene ɔkɔ atebubu ne amanten patam hɔ nom na baabi a ɔhema yɛ wɔ abamba report bi a article yi report ne sɛ mpo wɔn wɔ te mpatam hɔ bebree naa edi yaw bebree naa sɛ wɔn nte nsɛm ase sɛ abɛto dwa sɛ prɛko pɛ amanfoɔ ahyɛ aseɛ aposifoɔ ahyɛ aseɛ na wɔn akyɛ sɛ akɔkɔ ahene ɛna akɔyɛ saa na yaw di a wɔn di ne sɛ aposifoɔ gyina aberanteɛ bi a wɔhyɛ fiase ano asɛm sɛ o nana wekura ɛna anasa mmeranteɛ no bi yɛdi kan akyerɛ wɔn sɛ nana wekura na ɛbɔ yɛ pa sɛdeɛ aposifoɔ bɛka sɛ nana ɛyɛ report wɔn agada ne sɛ nipa asomesi ne ɔbɛnten wei na ɛka sɛ ɔhene wei na ɛka sɛ nyesi ne adeɛ nti wɔn nso wɔn gye tu wɔn yɛ kyɛ sɛ wɔn nyi ntum wɔn nte aseɛ but anyway ebi na aposifoɔ nso wɔn nhwɛmu bi a wɔn ayɛ nti a ɛma wɔn ka ne saa nti abusua nsɛm no bi ne no ti sɛsi a deɛ abɛtɔ deɛ abusuafoɔ no asɛm wɔn ka ne sɛ wɔn deɛ wɔn wɔ fie ɛna aposifoɔ yi ba hɔ ya wɔn ba ɛkɔ wɔn nhyɛ ataade wɔn ba na wɔn try sɛ wɔn bɛ force wɔn wei awura efie hɔ nom but wɔn try biara na ntumi nyɛ wei kakra na nana no yɛ sɛ o ɛho ni suro nti wɔn nim nipa a ɛba hɔ ɔfrɛ aposifoɔ so wɔn mɛboa but ɛdeɛ bibi nti wɔn ntumi ameduru at that time ɛna ɛkɔm a aposifoɔ yi kɔ wura efie hɔ wɔn kɔ wura efie hɔ no nana kyerɛ sɛ report abusuafoɔ no kasa nana kora kasa o wɔde yɛ sɛ biribi akora na yɛ arrest wɔn nya abotire na adeɛ kyi a ɔne wɔn bɛka abom na wɔn atu anamɔ ɛna abusuafoɔ no afei wɔn sɛ alleged sɛ ɔn sɛ 100,000 Ghana cedis bi bɛtɔ dwa sɛ yɛ aposifoɔ nkyɛn mu na wɔn ka sɛ nana yi ayɛ sɛ o ɔno na ayɛ bɔnɛ no sɛbio sɛdeɛ aposifoɔ no kan na ɔde wagye atum sɛ wayɛ saa nti no ɔpɛ sɛ ɔne wɔn kasa na biribi ato twa na ɔne wɔn bɛkasa deɛ a ɔde wɔn 2 billion eti sika ɛnna yɛ a 200,000 Ghana cedis 2 billion so ɔde no na mu wɔn nanka wɔn agya asɛm n'akyiri deɛ kura nanka ebi a case na die ɛma saa abirɛ no aposifoɔ kyerɛ sɛ nana kɔ yi 1 billion anasa nana de 1 billion ɛma wɔn ɛma ɛka 1 billion na wɔsɛ na wɔde ma wɔn na ɛno na abusuafoɔ kyerɛ sɛ dɛbi
say apolisifoɔ no kasa a ɔmo nyintum na ɔmo ɛne ɔmo nya adwen esan sɛ according to Ghana Web report yɛ nyɛ me na meka wɔda wɔma esan sɛ ɔmo de ɔmo sɛ ɔmo wɔ fie hɔ ɔmo fie hɔ na apolisifoɔ no baa na ɔmo ka kyerɛ Nana sɛ sika ɛwɔ fie obi a ɔnkɔ yimra tie no na ɛma Nana yɛ a osisa nkurɔfo di hu ɛkɔ yi 1 billion tete sika no ɛnɛ 800,000 Ghana cedis sɛ ɛne sika ɛwɔ fie ni na no na ɔmo kyerɛ sɛ apolisifoɔ gyi wie akyiri ɔmo da ɔmo ho a ɔmo asɛm ɔmo ka ne sɛ Nana ɛyɛ sɛ wɔ bribe ɔmo with 2 billion na ɔde mu 1 billion kora bae nti ɔmo deɛ ɔmo gye tum enye ɔmo nte aseɛ kora na wɔn nim bibi the shocking news ɛsɛ wɔn ne sɛ report no bi a according to Ghana Web report yi ɛɛba ne sɛ yɛsɛ abranteɛ no a ɔkɔ bɔɔ Nana yɛ a ɔwɔ su sankuro fie ɔtɔ so mmienu akɔkɔ ahene din sɛ ɔno na ɛbɔ ɔmo paase ɔmo nkɔdi saa abɔne no shockingly yɛsɛ Nana yɛ abranteɛ na yɛ nyame dea na ne nyinaa ne sɛ yɛsɛ ɔmo te kaa mu ɛkɔ court according to report aba sɛ Nana yɛ a abranteɛ na yɛ nyame dea ɛbɛ ɔmo nam kwan so a ɔmo kɔ court nti ama asɛm no aha adwe hwehwɛ aso paa and I don't know media kakra menim ne sɛ asɛm ba na apolisifoɔ yɛ nhwehwɛmu a menim sɛ ansa na apolisifoɔ ba bɔnte abɛkasa na bi ɔmo go deep ayɛ thorough investigation sɛ ɔmo abɛkasa ɔmo nkasa kwasa but sɛ abusuafoɔ nso betumi aba abɔnten ɛbra whole IGP ne regional police commander that's the Bono East regional police commander ayɛ press conference every few amanfoɔ na abusuafoɔ nso betumi anya akodu aba wɔn sɛ da bi asɛm a ɔmo ka yɛ nte saa ɛna ɛkɔyɛ sɛ ne obiara wɔ nyina so nti a ogyina so nti yɛbɛsrɛ sɛ nyame na amoa na yɛbɛsrɛ apolisifoɔ sɛ ɔmo nkɔ so a ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo ne abusuafoɔ na ɛkasa no sɛ betumi kora ɔmo invite abusuafoɔ na deɛ nti bi ɔmo kasa no ɔmo mo anyɛ sɛ bi akyerɛ na biribi anyɛ bɔkɔ na nti asɛm mmra na asomdwe mmra ne nhyɛ nyame sɛ ɔnyɛ ɔheman ɛkra ma no bɛyɛ papa ntena hyɛ no nso madi ka aka kyerɛw sɛ Nana Hema a wɔyɛ nyame deɛ yɛ abamba heman ɔn sɛ abamba no ne nkyerɛ mu dynamics ne sɛ abamba wɔ ne nyinaa wɔ Bono East abamba wɔ Bono East mantam no ɛna akɔkoa nso wɔ Bono East mantam ɛbɛn but ɛyɛ two separate traditional areas akɔkoa ɛka Atebubu traditional area ho na ɛsɛ Atebubu atena nkunya ɛho ɛna abamba nso ka Amanten traditional area ho enti abamba hema a wɔyɛ nyame deɛ mesrɛ meka ɔno ɛna ɛyɛ Akwamu hema ɛwɔ Amanten traditional area saa nso na ɛyɛ akɔkoa hena asɛsi a yɛakye no yɛ apolisifoɔ nkyerɛ mu kyerɛ sɛ ɔmo allege sɛ wɔno ɛna ɛbɔɔ paa ma ɔmo kɔkum n'aheman ɔno nso yɛ nifa ne wɔ Atebubu traditional area na apolisifoɔ no nkyerɛ mu no bi sɛ na Nana Hema ɔhene yi mu ano ɛtata sɛ ɔmo ntɔn ɔmo asase bi na afei ɔmo nsa nso ɛnsi hene ne ade ɛno na I don't know ɔmo anim a ɔmo ne ama yɛ kyerɛ sɛ da bi ɛwɔ akamfo ɔmo amere mu no ɛgye sɛ bi a ɔhene a wɔwɔ so no ana ɔhene a bi a wɔwɔ hyɛ n'ase ɔno na ebetumi aka sɛ si hene anaasɛ bi a tɔn asase anaasɛ sɛ nti ɛma ne kɔ ha dwen sɛ ɛba ne sɛ na bi a Nana akɔkɔ ahene wɔno ɛsum wɔ different traditional area na ɔbɛka kyerɛ ɔhema bi a ɔne ne so tumi mekyerɛ amammerɛ ne amane mu sɛ ɔntɔn n'asase nti ne nyinaa yɛ nsɛm no bi a ɛtɔ dwa ɛba abɔnten but ɛsie nyame sɛ ɔno ano mmoa yɛ na biribi anyɛ bɔkɔ because report a yɛgada no sɛ ɔkɔ area hɔ a ama nsɛm no aha adwene kakra amanfoɔ kora ntimi ntena yɛ a obi adi a nti yɛ sɛ abusua sɛ wɔbɛka yɛn ho a na sisi a update anaasɛ report a ɛba no abusuafoɔ mekyerɛ na yɛ a wɔsu sankuro fie akokɔ ahene na abusuafoɔ abɛ challenge apolisifoɔ report here according to an article in Saka from Ghana Web and also the Herald newspaper report here on the Tuesday, 26th of May 2026. Now, one shame we answer there be Ohima medical crab cast or him no in the report I got so we abusuafoɔ be our hene papa emiana ne ba anyone him ɛno ɛna abusuafoɔ kyerɛ sɛ there be ɔhene ne Ohima ɔmo yɛ abusua ɔmo nyinaa yɛ adeɛ baako yɛ ɔmo ka bɔ mu yɛ bibia nti ɔmo gye tum sɛ yɛsɛ wɔn na abɔ pass nkum ayɛ na ahema ya enye ti di ka ɔmo nyintum saa no yɛ baako ɛna afei ɔmo sa to aso biem na ɔmo kyerɛkyerɛ mu sɛ empo kra no ɔhwɛ nsɛnsɛm ne a ɔdo ɛkɔ so ya sɛ yɛsɛ apostle no kɔbua na afei na yɛsɛ ɔbrade wɔn no ɔmo sɛ ɛnte saa na saa 100,000 Ghana cedis ɛbɛtɔ odwa sɛ yɛsɛ na kɔyi ma apostle so ɔmo nyina ɔmo ntwa asɛm so na asɛ to ntwa no ɔmo deɛ nana anasa apostle ba afie no ɔmo ka kyerɛ na sɛ I mean out of fear ɔmo ka kyerɛ na sɛ sika bi ewu fie obi a ɔnkɔ yi ma ɛna ma na yɛ osu sankuro fie akɔkɔ ahene ɛyɛ ɔyɛ nifa ne wate obi kɔ yi saa 100,000 Ghana cedis ba say okay sika wɔ ahene na mo nye ɛno na wɔn gye yɛ wɔn de kɔ according to obusuafoɔ no nyame na meka na wɔn asan ɛtɛ ne ma report sɛ saa sika no yɛ sika ɔhene yɛ sɛ ɔde ba bɛ bribe wɔn ɛno ɛyɛ baako afei obusuafoɔ no sɛ allege kora sɛ CCTV bi ɛwɔ fie hɔ ɛwɔ na yɛ osu sankuro fie ɛyɛ akɔkɔ ahene yɛ ɔno na yɛ nifa ne wɔ Atebubu na wadaroma ɛde bɔ di na kasɛm ɛwɔ Atebubu traditional area CCTV ɛbɔ ne fie no ɛno nso wɔn tu ne fie hɔ no
according to obusuafo no omo che say police for to the free on omo dismantle omo de coin nti up to no omo challenge the police for say omo for CCTV nim da na dey also be omo konkon nti obusua e di nsem we echi was a whole lot na ba bonten ya yes nyame say ono ano no aye na omo bibia enya asomdwe no omo bibia anya bokọ because in some way amanfo di ya bebre ho and some of the reports we gather say okompatem wa adehye ye ho no ebia bohu papa ebia bohu ya omo entinsem was edia but bibia ye nyame asem and the chance so kwan say report wa yen saka according to Ghana Web reporting say abrantie no okobo nana ya osu sankrofie akokwan okobo ne din say o nana ya osu sankrofie kwa na bo omo paase omo konkoku hemen nana ya obedi akwan some of the reports I got said that omo nam kwan so court na ya wa ye nyame dia nti ama ehun ya bo amanfo won say hey if indeed this report is anything to go by eba na say na obi a ono asem ya be okan obi no betimi abo ama nhwemu akoso okan obi betimi abo ama nchemu akwa akobi ni atensem asiye no report aban say na mkwaso court wa ye nyame dia hey ene na yakwa hadwe nti this issue me sure say be more spiritual and what have you but yesre nyame yasra post for say omunyo mo with their investigation enso omo ya adwuma pa nti omo nkoso na bibia anya bokọ na me de ha me pa no say beba na abusuafo beba abonten abeka nsem se e man nsem ha adwen e man ti akoma ti senka en ha adwen amesra post for omo nton sam fra abusuafo ya omo challenge post for say I didn't know omo challenge omo na bia na omo nchemu bia ebetimi aboa ama hwehwebu akwa wiyeji abusuafo wata say nya ne bone so say bi omo ton sa achi obi o but abusuafo na sɛm omo kan ade ekoba sɛ bi obi o hote abusuafo ya sɛ ma akɔfa me sa so e de bia sɛ na si ebi nso anante sa menim de ebi nso anante sa menim de ɛno nti na America sɛ be wiye na Ghana man atensɛm na si ya let's suppose in for say omo invite abusuafo a omo challenge omo na nka I mean omo musa omo de nti omo ka sɛ bia na abusuafo nso won kyerɛ bi obetimi de aboa na ama bibia ayebɔkɔ nti yɛsɛ nyame ti ase bibia be me dan sɛ oje bre na ohwɛ me ha by Grace TV within the kwabena so ka sɛ nyumeku bi adaroma but me san kasa asem we na na ya akomo hima e wa mountain e be sere ni ama na no matin kunya wa mountain traditional area nyina ya akọ na no sere mo nka fra wate e mo ya san se makomo hima e na ya ba mo e na fiati as for sensitive free na mountain man so na mountain man hima e na atin kunya kan na ye sere se nyame na nhye modin na onhyeche mo re e mo ya nyame na de mo no ala eje nyame be omo na matin kunya na ho ba na bibia enye yi mi san be bo na bibia ye bokọ na bibia aya sunju da se pa se o jibre na hwem na mum kai se nyumeku bia da ma na so yasne dedi kan obi trading enterprise wo kuma se South Interest Junction o pata de papa eni papa dia me so tumi kai na ko kuma se South Interest Junction na ko jin ta de papa ne papa ne bi na bibia enko yi information sanso na busua me kan ya cho se ye ton fie na fie ye ton atwuma ya be 10 minutes drive from Sofolight when you won kwa dia fie ni hwego na 4 bedroom house ba ko ye master bedroom na 3 na kan single room self contained abusua oni je ho dia fa na ba no etwa gunan e frɛ abusua fo no mankasa unu hu da bia da sanse hodwo e ho ye kama asomdwe mu fie opa utena ho a we be boa bitimi etumpo no aye fanfan nti entu ana monsa na ye ne mankasa na bibia anya ye mfama afei Battle Grace Financial Services so me kan for the amount say e fa insurance ho nsensem sikakora ho nsensem de Battle Grace financial services Ghana for America and Canada woman na sisi obi na omutu anamo isanse woman no omo ye expert in finances se bas ye to ska ye nkra sika ye nhwe sika so ye ne mfa ntumpo na so na afa so mere da dia Battle Grace Financial Services woman na sisi a woman so mu a omo bo Ghana for America and Canada because we are kwantum abusia obre pesika e ho be nya so be insurance company papa be do ho abata na china bi okwa ye mu ahwa nche we nti na America for Battle Grace Financial Services at the amount. Ono mu sie sika na akọ pension na ko ba se uhia mo a abusua na se uhia sika tam sika bum di amount ye tax free onpe we de na pe e bre so ono mu sie sika no aso ha ne amane bi pa na untimi nya ho hwe ha ne amane bi ba na untimi enyina e ma bibia ha wate wadaroma omo a behwo na da sum na so ha ne amane bi ba omo a behwo akọ pension be nya media na fe abusua wo man so ma hwe wo akọ pension be wisu apon as a college umpewe na dia na pe Battle Grace Financial Services and American for them recharge you to mobile so say wo pe car papa atwi car ne border from car wo di to na mo bibia be ye dia maka kra bi ekra obi a wo hia car dia akọ Battle Grace na wo kasa o ma pe car papa dia ma afi bia wo car no wo yisu ache o pese wo ton wa don't worry
better grace on beji car no to ama no do sika ma afi we aban adwumani o pe car ba sika sem wo fam ko na omunye hye o be ma car no bi no titu an kakra o wa kwantu mu nso na ebia opese otoka bi de free oba Ghana na de bre busua ma me papa odofo bia e ma me ha free better grace free recharge automobiles o meto mbo ase ti wasem yi na omo no watu na mo kuma ase omo askwade arc na am so mo atimota overhead na se ananom asofo ebi amode mo nya ban adwuma yefo but mo adwuma mo ye no address ya ye hwe mo ye be ho nti mo so mo se fata sam bokwa no ma ye nhye na pick up papa de ama mo na mo de abopra na bibia akoyi eti ama mo de kwabena osu because one her by grace TV sanse oni pa bebre ade ma nyame kan obepam ye be hia busua makra bye bye.